Ahwefo ye mamu nyina akwaba eba asante mantemu ye de mo bepiem ewo berima ose kwadwo oko awia otufo abrempon he mamensehene ahemfie ene dwumadie sonkokora ana ye de eba besomo no ya mmati asese Edum TV amane ne amamre fie de eha ana ye de somo ene mo chiame nana akosia ofori wa amanfo mongibre na munimachi na ne bre kwa ye de dwumadie sonkokora ebedan asante amane ene amamre di no ye mfa nsom otofo daniel be maseye oto ananta na ye bisa no orinti bre kwa ti abunti akono no atuti aboti konfine otofo daniel watopia wonkodo mo na me frɛ no ye di achi adim sembe ku ya saya ni sro no sawa hono kwade kono pre ko awia na me frɛ no na se wa wani ni ba wo se no pa ya kese kwa ka ya hu pa ye bre ku sungyo Edum TV. Ya yedi. Ena amane ne amamre kwan so ye beda na di ade a kire mu ne se ye be swai. Because ye swai hina obi ti fo be bisa se de akura ne ye be swai. Ana de ne ahensie ana se ye swai hine. Eno so ene de. Se ba Edum TV a amamre ene amamre fie aha ane a kire se ne asante amane ene amamre esitie. Nene berima ose kwadwo okon awia ni nifa hene nana kwame opoku agima otoso miensa ono na ebe sai ede a kire otufo mamisen hene ema na dimu so enifa hene na dwumadie wei enyina akwa na wie ya ene nana agima opoku one ne dom ebe san wanchi no munyina akopiem ewo kumase atwema kwanwoma konkori nana ahemfie eho anombekwa kwasi nkonwa na eho de eye tumpan enikete ene ebedi ahimse ya na ni nyina eye nigye mu ewo adefefe ne ebekoso yi ewo Infante New Town. Musi abe piem okumase Infante New Town eyo otumfo abrempon he mamense nana ose kwadwo okon awia na yefie nya abe pie no ene me se amane ne amamre kwan so enene ye de bramo ewo Edum TV so na me ba ye mabehia odokota panyini obebusa se na adokotafo de amane ne amamre aya na efo mo ho bai na sudru asante memo a se na wusitie bia amamne ene amamre ti aya wudi bre ole to wo tutu kutunkuri na wa kire sampa wo ye kani na menya obema ni monyafo katache doctor e wo me nchai ye ne kwotwetwe enkomo doctor mo aha e ba Edum TV ya media doctor ewia ide boko se ne e beto wo no na so me hwe de wo bo tuntum ya nya boko sa edin kra ye se mre nyakobo ma de pa chi die na sa ase na de ma na boni bi anim
na ene yesi amane ne amamre ekoso e o mamse hina himfie na e die sa mamse ni nifa hene ene ye ba besie ohini bia woni benkum nifa hene enti we ye nifa hene o mamse hene enti ye wa hanom ene ahwefo sa wo pemu atie na pemu atia eno ana doctor edi kan akirem no o se e ba ya otufo enifa mamse hene enifa hene ene ne ye besi no eti anuti ene nei hu se entutum edi ahima na nananom na atwa ahia ye besi ahene na eba ni sei na aya na sua de be ne wom ema ye nchi ye chirima no me se me fa ni se second time a me be hu bini menim se ya de a wo hyebo wo sai edi a kira mansan se akonwa anase ade adi wudie no wo de no kwere wo de obebu no kwere tene ne wo bogya ho ato ho edi asom amasom pa na kan echirima ente ya de ehu hia ye ema ye echimafo no mirika kasa me kire mu se me ne doctor ana edi nkomo obebu se na wo se doctor no ani doctor dabi we yo duafo a wo hwa yalere mu ehwe bibia bi na nam se doctor gira mi je menye ni tubi mu boni di mu bona howra ba no mema doctor boni di na wa kire se wo ye de enton ana abusuan bai enne wotutu ntoma ewa yo menton ye aduana be mana o be swai no eye mpapa wo faase enti asanti mu no papa wo faase mpapa enti mpapa akunya mfa so ba bedi enti o yiminua o san mpapa ana ye from me I donko me a medical practitioner edini na doctor boy ye friend doctor I donko or a medical practitioner na ye se wa kirem wasa mo ate ase de o swai nei eye ne papa ni pon sa ne obeka no efisa santimu de obema echichemu ebianu doctor meja wa mo akwafisa amane ne amamle ekoso efutu sema wo de fa edum tv so e de amahwefo ye meka ne se amamre de entonase am say ye re free me bebrebe enti yum say ya na o se e ba na ye besua emre ne emre no nipa mpanyifo na ye free mu ko enti ye wa akire ya e be kan ye wa akire no ye mre be so amayakọ ba ye sua bibi a e betima akire akire man se be ya amamre ne entonase enu enti ne wa awie asi bebre doctor se me no adwetwe nkomo arefo ene se ne enkomo na si akoso no what is that doctor e kasa wa kirem so ye aduana ni ba mapa na se ba didie mu nso dia ene ne papa ni pon ene ne obedi ni fa hene o saya o timi na na chima no asante amamle mu e so obebi ne bedi ahim eti ye mohwi ni e monwura ho na de wo mbia no ye nkohwe de atwia mu Nanano addition ni adofo be ma transi ti ni kan na nanano ma abecha be ma na mu wia na adofo ne addition so ato aso ti nanano ma dawo ma medical ba nanano wia am so ma to aso Oye bema na uba mo abeti ngofo ansana wacha bema
yɛhwɛ amammerɛ ne amane kwan so ɛyɛ yɛwura tufoɔ sɛ tɔbɛdwo ɔsɛe nyamɛkɛse ɔsɛe a ɛbɔ ne di a yɛsuro no ɔsɛe ɛbɔ ne di a no yɛ ho bɔbɔ sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ ɛnyɛ ado amammerɛ ne amane kwan so yɛwura bempɔn kɛseɛ barima ɔsɛe kodwo ɔkɔ awia tumfoɔ ma no nsɛnyene atena se a sɛdeɛ ɛbu nananom atena nkonnwa a wɔwɔ ma ne nsɛmfie mu nso atwa ne ho ahyia ɛnɛ ɛyɛ nsɔeɛ na yɛwura atena se a wɔbɛgye nsɔeɛ na adehyeɛ a wɔwɔ mama nsɛmfie mu ɛna akyia ɛne adehyeɛ nso a wɔn ba bɛsi biribi akyerɛ barima ɔsɛe kodwo ɔkɔ awia ɛna akyia barima amammerɛ ne amanneɛ kwan so adehyeɛ a wɔn ba bɛsi biribi akyerɛ barima ɔsɛe kodwo wura ɔtumfoɔ sɛ tɔbɛbi ɔno ano berempɔn kɛseɛ mama nsɛnyene na wɔn akyia barima ɔso so akyia barima no ɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so abusapɛni ɔno adehyeɛ mu mmra yɛhwɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛwura atena se a barima ɔsɛe kodwo nipa ne kakra bɛbɛ boa wa kodwo ya bɛma ne mata tumfoɔ sɛ tɔbɛbi berempɔn kɛseɛ na ne nsɛnhene ɛna ɛnɛ ɔtena se ɛwɔ n'ahemfie a ɛwɔ kumasemantam mu a ɛfrɛ hafa 14 tam aha ɛnom ɛna yɛwura atena se a wɔgye nsɔre wama kwan sɛ sɛ dɛ ma bɔ sɛ nnɛ nipa pan yɛ akyɛ te nnɛ wɔbɛ ne nipa saa berɛ wɔgyina wɔ nipa no wɔbɛ ɔwɔ ha me nana nkɔfa no mmra bɛma ne sulu sɛdeɛ busuapɛni ɔda bronkoli ɛdɔm na no ɛka wɔde owu ani bɛbrɛ o amena bɛsi biribi akyerɛ sɛ nifa hene na wɔ nifa pan yɛakyɛ afei na bɛna so a ɔde no aba bɛma se mfa ntom ni sɛ nifa pan yɛakyɛ ɛnɛ nyame ayɛadom busuapɛni se wɔde nipa de no brɛ no nipa kyɛ deɛ ɔde no ba no ma no mmrɛ n'anim kaka na yɛmu bi nkɔkɔ before say no let us say in fact one bɛma chairman adɔroma obi chairman bɛma asomati sɛde ɔno ani kyɛ nifa pan akyɛ no mpanyinfoɔ so sɛ sɛde adebu a yɛbɔ bi kɔmɔ na wɔto ama abusuapanyin na abusuapanyin ne abusuani nyinaa akɔyɛ baako ɛtumi anya bɛm abante a ne ho ɔden ɔbɛtumi asɔ sɛ bi nifa ɔkɔɛ no ɛturo mu deɛ bɛsrɛ sɛ bɛma ma kwan na abante a abusuapanyin ayi no no wɔse biribi nkyerɛ no piafo bɛma kyerɛ me gyina ha nea mene kae mene ne yɛ adwen ɛsiane sɛ nifa da hɔ no akyɛ afei na abusuapɛne nyankopɔn ada hɔ no a ɔbie kwan ma no na ɔde aberante ɛtra me me sɛ ɔdu bɛma ɔnyene ntom anaasɛ ɔnkiti biribi nkyerɛ me na meka ha ɔma nnɛ bɛma kyerɛ me sɛ ne makasa kakra ɛdi ka bɛkasa kyerɛ aberante a ɔreba
Mesro. Abanti a pe a wo ba mesro. Ifia no e ya hobrase ene som ene ye de wo ha. Semra enche yuwa ma kwan no se bi che na. Ye me kan ya se bro wase. E me busheni nyina san se busheni nyina na yi e de wo ba. Busheni de wo ba no. Sabi e ko hu nyina ma beti so. Ẹnfa otumi ẹnyẹ bibia na hwẹ sẹ ọyẹ ebusua no ẹbẹka abom na mọtumi ama kuro no ayẹ kamakama bẹẹma kyerɛ me mẹsirɛ na ɛsrɛ bẹẹma sɛ kwan wɔ a ɔmana si bibi akyerɛ. Yoo n'akyerɛ ɛdeɛ betie ama n'ato aberante a saa abere yi na nanom ayi no sɛ ɔmɛsi nipa hena na mu. Obodina bedu ɛna no esrɛ bɛnmu ase wa bɛnka nyinaa dabi abɛda so a bɛka sɛ aha yɛ som ɛne yɛbɛsom ɛnyɛ tumi a ɛde ama yɛ sɛ ato aba yɛkɔdi president yɛkɔ ese ɛyɛ asomdue ɛne hyehyɛeɛ a nanam de ato hɔ ɛbɛdu nnɛ ɛne yɛ som bɛrɛ ya ɔmu yi mi abranteɛ kafa n'akyɛ mi bɛbɛ ɛnfa nkyɛn abranteɛ ɔmu yi mi yɛ ɔmu naba no ebitie mu nie sɛ nsɛm sisi ya ahemfie akora ne mi hu ɔmu sa nana so nɛ ɛbaa ya akonnwa bɛda hɔ no abusua tiri ayi ne sɛ ɔmu edi ɔmu anim ɛne abusua panyin so ɔmɛso mɛsrɛ mo nyɛ da biara ɛhaw ɛne wɔntuwanti ɛne wɔani anima bɛrima anim o ɛyɛ ɔsom saa nom aberanteɛ a wɔde no aba yi nyɛ naano a sɛm sisii yɛ kora no a kɛanim no bɛka sɛ anim no ɛne sɛ ɔsom obiara ma na mmom deɛ aba no atwam na ntwam nkɔ deɛ aka akyire no ɛne yɛbɔbɔ ho ba sɛdeɛ ɔbɛto yɛ sɛ nipa hene ɛde asomdue ɔdɔ koroyɛ efi nanada kwa ɛne n'akyidifoɔ ho ba yi obi abrɛ ne ho ase eti no asom de yɛ fɛ akyire mu firi mu no nsɛm yɛ bebrebe di mɛsrɛ sɛ bɛrima yɛyi wu abrɛntɛ yɛyi wu sɛ bɛrɛ bɛsom no wada roma fani die ɛne ɔdɔ ɛne koroyɛ ɔbɛsom ɛnyɛ wantwi ɛne yɛpɛ no hɔ saa bere a yɛbɛma ɔkwan sɛ bɛma bɛyɛ biribiara ma wo no ɛyɛ ne ate akonnwa ɛne ahu bɛma ɛsɛ owu aberanteɛ ne ho twa ne ho ɔde no ɛfiri sɛ adwuma no ɔbɛtumi ayɛ ɛti ɛma ne kwae no ase bi nkyerɛ Yame, ɔdɔmfo a yɛn nso wɔ kani aberanteɛ a wɔba ɔda wo ebu mpanimfoɔ sɛ duare bi bu a ɛbɔ bi kuma nipa hena akonnwa na ada hɔ akyɛ ɛnɛ abusua nyinaa abusua pani ne abusua nyinaa yɛ adwenkorɔ akomakorɔ ne ɔma yiw sɛ bɛsɔ wowɔ fa anaa wo nana tuo mu a ada wo ma fɛbuo anidie ɔdɔ woyɛ nkabɔ mu abusua no ɛsɛ wo na abɛda wo ma no nti sɛbi nyɛ sɛ yɛbɛma wo tumi ne sɛ bɛma ada wɔ ma akwa na ase bibi kyerɛ no a womegyina wo tumi so ɛma ɛdeɛ wɔpɛ woyɛ biribi a wone abusua pani ne abusua maa no ɛwɔ abusua no mu nyinaa monka mo na monyɛ biribiara asomdue mu ɛbɛ sɛ kyena na report ɔba ha na nifa hene ɔbaa yɛyi da biara sei yɛserɛ wo ada wo ma ɛne abusua no na anyɛ baako wate monka mo wombɛtum ani nsɛ ne so mo nyinaa moyɛ adwene baako ɛna mo ahwɛ mu na mo yi aberanteɛ sɛ ɔmmra no ɔbɛsɛ de kyerɛ bɛrima nti mo so mofa ɔdɔ mpaebɔ ntaa n'akyi na ɔnni abusua no anim na deɛ wobɛyɛ biara ɛnyɛ yie aberanteɛ deɛ ɛtɔ so mmienu sɛbi woba harahara ɛsom ahofama nyɛ sɛ kyena wode nneɛma bi yi w'ano ɛna mekɔ ha na mekɔ ha ɛda mu no nyinaa yɛde som o ɛfiri duada kɔsi sɛbi sɛ dabɔne ba na yɛde ho mee
da paanum de home no yire ho na som eguo ani die bi ese bi afama wura na nam so obeto wo mu no enu mu nya baako afei na oba pato wofro unim hwe pra wo ho ase na wo mu nkyerɛkyerɛw amamre ani amane wadawo ma yura si obu se abusua pani ni abusua nyinaa ya adwen baako ani ma pani fo nyinaa aka bo mu ya branch ya wadawo ma dem kan se ma kan no si bi kyerɛw bema chame na popu lesre na maka abranti awoba se bi bru se bi so edomo di ochi yesi nipa ho do nti na ko bebia na krama di ochi o ho do nti ana mo de wo ba aka busha pe ni no mo de wa ba na o mu nim no beti maye eni ti na o de wo ba na de America no se ewiase adabo ye boni na no se wo sika o so ye denye o ni nyina ade ba ko peso eni mo nyam na eja so no akoyi se kosu ya dai ensem usom ya eye wan kasa wan so mu ye na se fi ehwe hodia eni wan kasa ti na wo ka bible na wo se nchini yira ne da ye mfa nye hwi konkoli ye me de me ni konkoli e won na so matese enano na ano no eye eku ensia enkabomu ahobrase se wobra ho ase a obetimi aka obushani nyina bom obetimi sabi kude okuta dompa o zaka ebayi sabi bru sabi so yewra okoba bia edo a wo ma wo no ene wa ahobrase enti ufro obia beba ahantan twani ahomaso yemfenye bunya mesre se entume fita na yese bema no de afra wo twa wo mafiankem ifi kem ma bia wo pese wo ko ntimi nko ma wutim nye se bebe enye fita ne basa akunya mo betimi edi ache sra wo se mira wadaro madu se bushia ne busha peni edi na wadaro pejauti ya ni se becha bema wadaro ma amina bese so ya ma no mitunu fukaka kracha woba ya buso mudi wachi amudo bai anyo adwe se bema tumi de mawa obeye ne ope e obusu ya nso omo mudi bai o man besa do wako enti enkabum wo woni obusu ya mu asem enkabum mani hiam ni fan bonkum ya komu nyina bum enye se be ma me bani me nua ba bani mo fa aseni asem to na beko asem to ya menko wo yesa emwa ti enye busuani nyina nkamu adwene kura wona busuani nyina nkamu onye busuafenyi na busuano enye baako na sa anya sa na wo be wa fa na busuafenyi so ai na fa emwa be mo da wuruma makwan no si benchiro abaje jomeni woni ni freni kasa wa mo lusu ohun se woni abre so la haya kujai ya besiria no ade ba ku mi nu mi nsa na besirewo so ko fa jana dontre ansa no ba won kan kura manan ka dontre ansa no bigina wona chere manan ka dontre e ka sebi a chiro ensu adenchem enimu no ena mampam edi mu awro ensu bi denchem demba adenchem demba ye besiri dia ma etu ba no hwei fogu odo kuye ede no pre ebra be ma eni mo ya nsubu na nyina na ko ben prose se busuano ena aye ko ena ye no e ba dia ma pan no nsi ni je zo be ma so da na nyina ase ye ba fo adum ehene mpani fo otuo mo mbae eni onu ankasa ne de zo be ma se man to zo be ma se mu se konkoli adum ehene dia
baafo ne bintu baafo ɛsɛ ɛde mu maame no ɛde na ɛhema yɛde yɛsrɛ asase no firi baafo bɛma se yɛde mu maa no no ɛne na asante hema ɔsrɛ asase no efiri baafo adum otumfoɔ srɛ no adum hene hɔ na ɛde maa yɛ otumfoɔ srɛ asase no ɛwɔ baafo adum hene hɔ na ɛde maa hɔ tete adeɛ tete adeɛ ne nɛ ɛyɛ atapani ne kakra ɛyɛ pani ne kakra ɛhyɛ nam ɛhyɛ bi ɛnam adeɛ baako nti na ɛbaeɛ a yɛyɛ sɛ ɛnyi kakra baako na ɛnyi atapani baako ɛno ti na bɛma se abusuapani no firi kakra hɔ no wɔ se ɔhene no nso ɛmfiri pani nso hɔ mo nyinaa moyɛ adeɛ baako na bɛfua nti mɛsrɛ no ɔbae wɔntwi ɛwɔ nyinaa ɔno anto ne bo ase bɛma sɛ woba no wɔntwi a ɛwɔ konkoro nyinaa to bo ase bɛfɛ na ɔne abusuapani ɛnyɛ baako abusuapani nso nkonya no ɛne nyɛ baako na ɔmfa mmoa nipa no nyinaa no na momfa mmoa dɔm no nyinaa no ɛsɛ adum ne mamse adeɛ baako bɛma sɛ adum baafoɔ ɔde mamse adeɛ baako yɛn nyinaa yɛda nana asante ma ɔmuyɛno nyinaa da asante hema nti adum hene wɔ adeɛ a medea bɛma sɛ adum hene wɔ adeɛ a de dea ɔno nso deɛ ɛyɛ adum hene dea adum hene dea ɛm sɛ nananom akeka bi akyerɛw mepa wo kyɛw ebuo mepa kyɛw fɛ ebuo ma obiara bɛma sɛ nananom aka pii de akyerɛw ebuo ɛsɛ ɛfata fa bɛ nnipa biara akyɛ me abusua no ɔmu nim sɛ na ɔsitie nti na ɔmode ne baeɛ abusua no bɛma de ne baaba m so ɔsi mu nim sɛdeɛ ne su ne ne ban teɛ nti na mode ne baeɛ nti akyɛ me ɛdeɛ menka ne kɛse woma no kwan na mmɔ kasɛm no bɛma se abusua no ana de no aba deɛ a na ɔhwɛ no a wɔtu no fɔwie no ɛma akyerɛ no yɛma no kwan ɛbɛyɛ nana opoku adema ɔpane opoku adema ɛwɔ bɛrima nim mametu no yɛma mbɔ kasɛ ma mametu no yɛ nana mbɔ kasɛ ma wo wɔn ɔmo kasɛ wo si a ne wa wɔ mo mesrɛ ɛberɛ no so wobɛnya kwan atete biribi akyerɛ owura na wabɛyɛ ɔpani ɛwɔ bɛrima anim kakraa bi na meka kyerɛ wɔ hwɛ dɔ mu gya wakyi sɛ woamfa ebuo anibie ɛsɛ amma wɔ mu a woamhwɛ wɔn a ɛna bɛsan ɛde waba ha no mu ɛno nti mesrɛ wo na akɔne aba mu na wabɛsi biribi akyerɛ bɛrima fa buo ɔdɔ eti mesrɛ woba no ɛmɛyɛ sogye so ɔkyɛ wɔbɛte soso ɛmfa me huhu yɛ ne yɛwɔ ha no saa sɛdeɛ gyegye yɛ ne ɛno yɛ wurade atena ha bɛtɔ saa berɛ yɛ ɛbɛkunkum w'anim kyerɛ medi kaka nsuo deɛ dɛ nkyɛm ne mu no na mampam di mu agorɔ mafra ma ahenkwa no tum yɛ no maafra Sebe ofane nana danko adimandua minya ene nana osu adimandua sompa me nana no ebeso me beso me de enidi ebeso sompa me nana no beso me beso me de enidi ebetoa eso no so benye kataso mo nyaso mede de kredi eni pepeye
ɛna ɛbɛti akonnwa yi menyɛ hyew ti kyerɛw sɛ nana frɛ me anɔpa awia anwummerɛ mɛba anwummerɛ mesrɛ nana ɛyi yareɛ meto ama akyekyedeɛ Mepamcho. Mesrem Mabusha. Montrasi. And some careful mu a womo had the actual a home photo. Mr. Wobi and Trust in him now. Mr. Montrasi. Yehwe Sabri amamrani amane kwanso eye yewra 246 to babio ono ana brempon kase eye yewra berima osekujo okonwia enne sesei wamakwan ama ne nifa hene aba ba CBB ache no na amamrani amane kwanso
Sabri yede nifahini akwakotena se abarema akoma no akwaba na yenhwe amamre ne amane biara bebebia no yede beba aba besommo sobo sabe panika fetade wa nifa wasi tumu aka wa pana dia manamo amana neti eyele bicho wa bedasia no yetiafo so pada wadia pada wa dama chamu wadaro bi amane ni amamre konso se bibu se biso oba ya rutani se pentu ena yamba uchidua so bako no wi ensunu wi na hima bo bema usekoju tobasi asante ma bo ma di tobasi asedano waka boni sakantu ojamparo kida wema dia dasoro we ntubiri kasa tobasi asedano ojamparo kida boni sakantu wema dia no we bema chamu penifo se riff na okoko fayachi ikina ha na ikina hama bema usekoju ade fefedi awaye ma ifahina ena ebesi na yadas so ikina ha na asante ma ene bema okuta ni nsem pentu odwamba otwedua owie no wie wase na asante ma ebomu ade bẹ́ẹ̀ so wo ní fa ọba tí o jẹ́ orí àná mi ẹ̀yẹ ọ̀nà àníwá ẹ̀yẹ ọ̀nà àníwá bẹ́ẹ̀ máa ń sẹ́kọ̀jú ẹ̀ṣùgbọ́ mu adìẹ àkyàmì ẹ̀gbọ́ mu adìẹ adéṣiẹ ẹ̀gbọ́ mu adìẹ. So therefore ebomu ade ayigba for ebomu ade afra ayi so manya afrika for bomu ade ayigba ebomu ade eboya so for ebomu ade ekunya sofo adroba fo ebomu ade kumase fo empenim fo otum fo ebo tepi yankalisa kumase fo empenim fo na o kaso otum fo na o se kodo empenim fo ebomu ade ahimane ahinena na ebomu ade kasara no ebi kaka sɛ bɛyi fo da ahɛ no nsade wɔsi ade a wɔyɛ ma no na ayɛ ne fɛ ɛho aseda ɛna wɔde bɛ aseda no odwampo otwedi a boni nsapatu santehima ne buro mu adeɛ pentu si so afei bɛna sɛ kodo mamsenhe ne buro mu adeɛ boni nsa pentu si so mu adeɛ bɛna buro mu adeɛ yɛwie a na seda no aba afei akyerɛme buro mu adeɛ adehyɛ buro mu adeɛ bɛma so dunfoɔ buro mu adeɛ afenakafoɔ buro mu adeɛ
ahinkwa abo mu ade ugonya sofro abo mu ade ohina dala fo abo mu ade masim kanifo abo mu ade afe manse mpanifo ahenema ne ahena na bo mu ade asida afe be ma we nyina chi no asida etwato eyo udan pa utwevia boninsa pentu afe whisky enso kotwa mienu ena abusatan ene nifa oba ede bedasie na kura no bomu ade eso edaso Omiampini nana pokue omiampini biewe yes apini biewe na ndaba sabre wa transidia ebe sena yakwatia no